rete onipa tibia mu, understanding the human nature. Adisua etoso miensa. Ye behwe se de onipa si tibia mu esitie. Ene se owu a owu achi no soso se na ne tibia mu esitie. Sa adisua yin na wotwe ye be pensem mu. So yewu so nyame bo nipa se ne nseso na ode ne home no so amaye nipa ya bone nye nipa nko na ewu ye o emu akwa e kan wo sanse bone so aso ne wu now the moment ya ohome no ebe free na tie no mu no there is no okra the bible can say se nipa ni wu a home no so ekọ back to God. You can contact us on 3ABN Ghana on WhatsApp number 0577 654896 or call us on 057 654896 or email us on info@3abnghana.org. 3ABN Ghana is a non-profit making channel. We appreciate your support to keep us functional. Please, you can send your support through a mobile money number 0577 654896 or EcoBank account 3 Angels Broadcasting Network Ghana 016008453096101 University of Ghana Main Branch. Visit our website at www.3abnghana.org. 3ABN Ghana. Experience the excitement. Anuanom yeda onyame ase se wasa amayen ekwama biem. Ewa disua kunura odi amayen na wotwi rete onipa tibia mu understanding the nature of man and also understanding human nature. Sa disua yin ena onyankopon ato nsafre na pamfo a yehia mu ene dai enimu nyina beka bom ne yesua sa adesua na ansa na no yebeko ne yakotie enwom afri London Ghana singing band yewia yede adesua no ato aso. Oh
yɛda singing band for ase wɔ enwum hwehwam a ɔmo ato de adi yɛn adesua yi anim adɔfoɔ megidi yɛ paa sɛ yɛn nyinaa yɛkae adesua kunu a yɛnyae na wɔtwe a atwa mu no owuo wɔ bɔne wiase mu yɛhwɛ sɛdeɛ owuo ɛba wiase onipa yɛ asoɔden na owuo nsunsuansoɔ ɛbɛtɔ yɛ kɔm yɛhwɛ sɛdeɛ onyankopɔn nam ne dɔ so na hummɔborɔ so ɔyɛ hyehyɛ pa na afei wama yɛ nidasoɔ so ɛwɔ Kristo Yesu mu saa adesua no ɛne yɛde brɛ yɛn nyinaa na wɔtwe atwa mu no na wɔtwe so yɛbɛhwɛ adesua ɛtɔ so mmiɛnsa a wɔto din sɛ rete onipa tibia anaasɛ onipa asetena mu ɛne owu akyi asetena bɛɛ na ɛwɔ hɔ ɛma onipa so asetena bi wɔ hɔ anaa understanding human nature ɛno ne yɛbɛhwɛ no na wɔtwe onyankopɔn nam n'adom so ɛde yɛn abadwafoɔ abɛduru ha ama yɛn timɛda ɔmo adi na afei yakɔ yɛ adesua no menua a wɔte me nkyɛn paa ɛyɛ asɔmpani Hansen Asamoah nua mewakɔ aba weda yɛnua ba adwoafo suwa so ɛna di ɔte mfimfini no adwoa yɛ mewakɔ aba yɛra ɛna asɔmpani London Ghana asɔmpani odi kan Elda Jafet Obese Amankwa ɛso wɔ yɛn nkyɛn ɛda yɛ mewakɔ aba Ejesu Elda megidi yɛ paa sɛ onyankopɔn nam yɛn so ne da yi ɛbɛyi ne ho adi ɛwɔ adesua yi mu ama yɛtumi ate aseɛ onipa sɛn na yɛtebea esiteɛ na owuo akyi no so onipa tebea sɛn ne siteɛ saa adesua yi ɛne yɛbɛhwɛ ne na wɔtwe understanding human nature na ansa na no yɛbɛsrɛ first elder na afei odi akɔ ɔdom ahengua n'anim Pamucho Momaye Mompaye Twedia Mpoye da wase akwanya wode ama yɛn samre sɛ yɛmbɛsua ho asɛm yɛsɛw sɛ na mo kronkron so bɛkyerɛ yɛn ma yɛmu nti aseɛ ma ɔhinta asɛm ndadi boa yɛn so ne yɛte wasɛm yi a yɛntumi nyɛ ne yɛfoɔ hyira yɛ yɛwɔ ha ne yɛtiefo ne ahwɛfoɔ nyinaa na de sua yɛn hyira ma yɛn nyinaa wadom nti amen amen ansa na yɛbɛfiri yɛ adesua no ase no yɛbɛhwɛ yɛn kae bɔsɛm no na yɛbɛhunu afiri Genesis chapter 2 verse 7 mɛsrɛ na yɛnua baa adwoa akan sɛ wowɔ twi no a sɛ nso woni twi no kora ɛwɔ hɔ a wobɛkan borɔfo no ama yɛn Genesis chapter 2 ɛne me pamokyɛw 7 hɔ mɛpotɔ ne kakra nsa meyiri sɛ ewi a yɛde bɛkɔtwe mu ɛyɛ Genesis 2 verse 7 anaasɛ Mose nwoma a yɛdi kan ɛtire mmienu nkyekyɛmu nso Awurade asɛm nie and the Lord God formed man of the dust of the ground and breathed into his nostrils and the breath of life and man became a living soul. Amen. Amen. Mame try say make you na o say na Awurade Nyankopɔn de fam dɔteɛ ɛbɔ onipa na ohome enkwan home egu ne hwen mu na onipa ɛbɛyɛ ɔkra tiasefo. Amen. Amen. Adɔfo saa kenkan sɛm yi ɛyɛ asekan sɛm a emudo yi yɛbɛsa aba so biem na yɛhwɛ na wɔtwe etwa mu no adesua yɛsua yɛ owuo wɔ bɔne ewiase yi mu yɛtumi hunu sɛ apreapre bi ɛbɛtɔ onyankopɔn asɛm a wɔka kyerɛ yɛn agyanom a odi kan Adam ɛne Eve onyankopɔn ka kyerɛ sɛ saa duaba mu di a owuo na mobɛwuo ɔbɔnsam so bae no ɔsa ɔbɛdane onyame asɛm no sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ owuo na mobɛwu ɛm sɛ saa nsɛm yi a wɔka yi ɛnyɛ ɛdi ntrom ko ane gya hɔ ɛne yɛn ɛte nansɛn wiase yi mu ɛno ɛne yɛbɛhwɛ na afei yɛtumi ate aseɛ yie sɛ nipa sɛn na yɛte bia esiteɛ na owu akyi so sɛn na onipa te bia esiteɛ na yakan akenkan asɛm no Genesis 2:7 wɔsɛ na onyankopɔn ɛde fam dɔteɛ nwe onipa na ɔhome gu no ne mu na ɔbɛyɛ ɔkra tiasefoɔ asa na yɛbɛkɔ saa desua yi mu no ɛda
obedi kama ye ka se okra no a okra no ani de if say achinyijie bebre e wo wiase mu anase kristoso mu e fa the soul e ka the soul no a ani de yo asorpeni da se Chirosem no ema yati ase pefe ewo Genesis woman no etremienu ese onyankopon ebo wiase no obo nipa na obo nipa no so no ohome ne nkwa egunumu na nipa be ye okrati asefo anu nti no Chirosem no ema yati ase fiti ahyase ne se nyame di kind the fm dot enwini nipa brofun you can say obey a separate entity or daho ansana nyame ede enkwa homa enkwa ebe breathing a breath of life egunumu na afi okra na beye okra ti asefo ansana nipa nkasa ebe ye nipa anu nti no eye nema mienu na eka bomu ema me ameti hai meye etumi keka me ho nipadua na nyankopon boye no ono ankasa enwene ye no ene home na onyankopon home gum eno na tro no edu be a friend no the spirit and you know it is the spirit of God and I said the breath of God any the body no na eka bomu na beye the living soul and as okrati asefo enu nti no sa ensunsuye mienu no o se etumi ti ase ye esanse edu baabi a na kwa akoye se okra na nkasa no eye nipa ina nia nyamenwu ne ye no so eno so ye sonko nanso Chirosem enkyere yen sa akora Chirosem ema ye ti ase se nipadua na nipa nyankopon yune ye no ontumi wantumi anya hwe kosi bra nyankopon ehome enkwan egunu no beye okrati asefo eno ntini ye ni okra bia oti ne ba bie a oye nipa na ye ni hunam bi so anase ni ayanwene ba bia oti nipa it is the two ai kambomu na beye nipa enti se me chese okra na kwa ne den a na chese okra na eye mi nipa no Chirosem no so du ba bia Chiro no ka se okra na nkasa no kra no otumi yisu no mema nipa na msa de suane be du ontumi ndie animu enu nti no o se ya hwe yie se ebinom emfa the word okra na Bible no enkomini ade foforo but say Chirosem no ema ne dead pefe se nipa de asane de se wote ase no enya de ba ko ne ma wote ase eye hunama anase nipadua nyankopon anwene ene nyankopon ne nkwa anase ne humi a wahumi agu mu ema nipa ebeye onipa ote ase a yen ka no okrati asefo ndase ntizi ye hwe okwanya onyankopon fa asobo onipa na ye de toto emuadoma so amu wiase a ensonsono ye be ne wom ene similarities be ne wom akwanya onyankopon free na body e dance no onipa ne emwa yo remember say abidwa for na kanaba difference omu ene enkwa homa na nyame hu ye hu Chirosem no mane dey pefe na se ebe ye na nke ye be kan a Genesis woman dikan Edionai Tribako chichemu Dionu 9 kusi Edionun son Genesis 1:21-24 so be to my kan amaya ma mo kra twi Bible madam wase Genesis 1:24 I'll say na onyankopon ka say abode a etete ase mfiri asase mumra sede won sutie ntotebo a ewo fie ne wirem ne mo a wowia ne asase so moadoma sede won sutie na eyesa na onyankopon ye asase so moadoma ntotebo a ne mo a wowia fam nyina sede won sutie na onyankopon hunu se eye adonu nsia no na onyankopon ka se moma yenye onipa wo yesuban so se yenseso na woni apumu mpata ewiem no ma ntoteboa ne mo a wowia asase so nyina so
na onyankopɔn bɔ onipa wɔ ne suban so ane onyankopɔn suban so na ɔbɔɔ no ɔbarima ne ɔbaa na ɔbɔɔ wɔn. Amen. Elder say how asan ko Genesis 2:7 man. Genesis 2:7 no ɛsɛ na Awurade Nyankopɔn de fam dɔteɛ nwino onipa na ohu nkwa home gu ne mu ne hwene mu na onipa yɛ ɔkra tiasefoɔ. Amen. Nti say yɛhwɛ text me no tiawa no ansa adɔfo aka na ba mu no nipa ɛne mo nyina no nyame de dɔteɛ ne bɔ yɛn na nsoso ya ɛwɔ mu sɛ mdi kan sɛ nya yɛn nipa deɛ ɔnwene yɛn no ne da hɔ pa kosi bro no Nyankopɔn ɛhome ne nkwa ɛhom egu yɛm na etumi bɛyɛ atiasefoɔ. Enti similarities ɛwɔ nipa ɛne ɛmmoa mu ne sɛ yɛn nyina afi dɔteɛ mu nanso the major difference no ɛne sɛ we have got the breath of life God in us. And that's me kakra bi nka ho sɛ wo san hwɛ deɛ kan yɛ ne sa kyerɛ sɛ nipa deɛ nyame nwono yɛn enti sɛ mmoa no bɔ mmoa nso so bae deɛ ɔto ne bɔ asɛ nwono yɛn ɔnwene kora no san bɔ ɔbaa ne bɛma enti ɛno nso so yɛ adeɛ baako a ɛka ho nipa nyame edwene yɛn wɔ fam sɛ ɔno ane sɛ so na ɔhome gu yɛ mu ɔsan bɔ ɔbaa ne bɛma nso so. That's it. Enti sɛ na wo bisa similarities ene adebɔ no about the soul no this so hwa isane say ode yenhwe Genesis chapter 2 verse 19 so was na Awurade Nyankopɔn de dɔte anweno wiremu muadoma ne ewiemu nnoma nyina na ode wɔn ba onipa no nkyɛn sɛ obehunu sɛ de wɔbɛfrɛ wɔn na de onipa de frɛ abɔde a ɛte aseɛ biara no ɛno a ne ne din sɛ wohwɛ contest no a sɛ ne mpanimfo aka no onyankopɔn de nɔteɛ enweno nipa na ɔde nɛteɛ so na enweno muadoma sɛ ne Genesis chapter 1 no ɛyɛ summary nti ɔka ne sɛ nyankopɔn ɛkasae na ne nyina baa na ɔfrɛ but in chapter 2 no na ɔkyerɛ how process koro no a ɔfa so bɔɔ yɛn no na difference no a elder kyerɛ mu no ɛne sɛ ɛmmoa no nyinaa no kwan a ɔfa so de mframa ɛku wɔ mu no he didn't say it sɛnea edua home na ɛmmoa a aka nyinaa including fish or fishes in the sea and the oceans any rivers no so home saa na mmoa aka nyinaa home nanso onipa deɛ esane sɛ ɔbɔ hyɛ da nweno yɛn wɔ ne suban so ne ne nsa so nti ɔkoto fam de ne hwen ebetua Adam hwen no na ɔhome nkwa home egu onipa mu ɛno na equation no ɛbɛyɛ sɛ dɔte a yanweno plus nyame a wahome egu ne mu no equals to okra tiasefo. In this mathematical equation here none of the variables of the equation can stand alone. Pacho yentie none of the variables can stand alone. Variables no ne di kan no untimi fa netie no nko a enyina ho the moment ya ohome no ebe free netie no mu no there is no okra wote ase ena se wokọ equation no mathematically no so untimi nkoyi home ni mfiri okra no mu is not possible ena untimi enyi netie no mfiri okra no mu is not possible. It is only when home no da so wo netie no mu a ena okra no ye otiasefo on the reverse no ena di owuo ba na reverse no how does it work home na onyame home gu nipa mu no any shape any form it only took the shape of nipa na ya draw na da ato ho no clay no a nyame ayeto ho no ena ewo ni mu a wo de ye adwuma home no se ofiri nipa mu a it doesn't go like the shape say me ameti here because yasamoa ameti here say me home na firi me mu in that shape a wo nante akọ no eye home nyame home firi nti no say home no besen akọ obo ade ne nchen in what form no be nim enu nti se woni pa wu a okra no any identity bia obetimi di anante na unfortunately no videos ne Hollywood movies ne no ma no obi wu ya obi se na wa sha atade obi kura wa atade odi wu ye no o sha afere no wa be sha atade fita mi ni ba bi okonya fire na wa sore na wa kogina ho ntimi pa na yabo mi na wa huru afa obi mu ni nyina ye movies. This came from the Grecian philosophies ebaye onipa ho kra no ontumi nante emfiri onipa mu se ne yehunu no debi because home no be ko agare nchen na tie no be ko no tie they just wait for the Lord.
sana asem no etie Edamo ase samde yete okwanya onyankopon efa so de bo adasa onipa mama yanu se ne tie mu nyame home ene ebeye okrati asefo the moment a home no be free ho no na chese onipa no wasa akọ ni dotim edamo ase yesa hu se onyankopon no aso ne bo emoa wo wiase se de obo onipa na so yewum se onyame bo onipa se ne nseso na ode ne home no so amayen ene ya beye okrati asefo ene o ma ye kwan ne toto obuwa no so din yanko yehwe Ezekiel chapter 18 verse 4 and 20 na yemfa toto Matthew 10:28 yehwe eho so adisua benya firi o efa okra ya yeka na semi sede esu esitie eno be ma yanya entiase bebiri ewo nyame asem yehu onipa sede trabie esitie ye nature and your condition tiyanhwe Ezekiel 18 odifo Ezekiel etindu wotwe ekichemu enai ose hwe akra nyina wo me se ejakra wo me no se obanso kra wo me no okra oye bone no ono ara na obewu amen yanko Matthew 10:28 no na munsuro wona ukum honam na wontumi nkum okra na mbom munsuro de obetumi asai okra ne honam amanihunu kurom amen akenkan se mienu sana yede betoto yahunu se onyankopon bo nipa free dotie mo homegu no mo obeya okrate asefo sana sankenkan se mi ya kan esa aboaye ama yate okra no se de nisu esitie na se ne trabia esitie yo ani se wohwe adisua no ba bia yedi fi ba no a se ne yebeya yebete asemu yase pa no ese go back to last week adisua no entra obonsam ebekwa ye from the beginning that you shall not surely die kire se ubewu nanso uwu awumui na wani teteho ti obonsam de atro na edikan ko Yakobon say you shall die ubewu or say you shall not surely die yes ubewu not in next sure eti esese obonsam to aso until last week ni de na ye kire mu say esa ne se obonsam pese oto asa atro so nti ode ahonhomsom ene sa philosophical thinking ene sa normal kire se wo kra no omu uwu a na wo kra akotena ba bi Ghana de si Cote d'Ivoire ne hwan no obonsam atro no de to aso na wo hwe nea Ezekiel kan ye no a okan in both places 18:4 and 18:20 o se na okra oye bone no sa okra no na ye den obewu eti straight away we know that okra no wu onipa okra no ti okra no wo refer wo ha no eye ne ye kan in the mathematical equation no na netia honhom womu a oye bone no because netia honhom womu no equals okra no the soul sa nipa no oye bone a obewu now owo no okan no Ezekiel de no eye two contest eye physical owu ehu asem no woka and wo san yaka da owu ehu asem enti because verse 20 no to aso a o say free say oba ensoa eja ebone and oba eja nso ensoa hwan oba bone. So Ezekiel was talking about two things. Owu okra a oye bone no owu sa okra no wu yes eti okra no ye nipa ayeto na osan owuprenu na eye bone hu wuo no nso obesan yawu enti oba Yesu asem oka ye no a Jesus was confirming the same thing but Yesu kan in a different context. Yesu say munsuro nia otimi kum honam yi ko a now sa honam ya okum ni ya woka ho asem yi no he's talking about na oka omo a ye de ombeto afiase o se ye de mu bi beto afiase ye betwa mo ma ye beyi mu ama ye beya mo yakayaka de mu nsuro saa nipa no ombeye saa no ma no etia mu nipadua no na mo mu nsuro ne ya otimi ekum okra no e wa mane hunu mu okra na oka ho asem is not say
or can say nipa ntimi nkum okra nti no okra ne kum nipadua no kra. But what Jesus was saying is say a time is coming up, even if you die, you are going to get the reverse. Unim nti a reverse no, e din kan say be say last week the enu na say he said Yesu enu asemu ni Matthew John chapter 5. Yeah. Embre bi ba na ebeduru ho a enipa a wawuo no obesore aba in the resurrection. One a woye papa no ebe wabeji won dey wakatua apa one a woye bone nso obesore saa but obeji won wakatua bone akoda uwuo mu. Now the na Yesu person kire ne say that reverse no one a wawuo no nyina no okra no besen asore biem adentia the home no a onyame home ye no any nipadua no they will come back again ebesen are combined eno na be ma yasen asore and that time no onipa ntimi nkum sakra no eye onyankopon na be finishing. Jesus was talking about the eternal death against the first death. The first death we no se wuwu a eye nipadua we no na ewu. Yes, because still ewom se okra no nkotena ba bi de but ebire bi beba onyame besen reverse ama wasen asore biem na saa wuo na ebeba no de onyankopon kon na betimi akun enu te bi mu gina so say Yesu asem no say untimi nkum okra no na essence enti no okra no de nipadua ewu okra no ekọ ba bi nyame kon na betimi akun no. What Jesus meant and say yes ukun nipadua in this life wa okra no ebire bi beba John chapter 5 verse 28 or so or say nipa be sorry biem. How would you wake up? Ube sorry what the same way no bo Adam no or the home no beka nipadua no ho biem. Na wo sorry a wa person be living soul e ho no onyankopon or be finish okra, and that is the second death. And it okay that's me so me fa kakra ben kan that's but obetimi be Romans 5:12 na em sa adisuane de maye na se yekọ itira asem na anase yehwa wo say okra oye bone no owu trosem kire yen say bone so akatua ne owu enti bibia bone sunsunsu aso ne owu enam se nyina ya ye bone enti ne yebewu ene wo na ye kan enye nice say nko a the hands e kan ye until say Yesu beba o de atemu etwato na bebre yen a da owu da nkwa ne be wo ho no okra bia wu pacho say Romans 4 eti enu chemudu mi no say ye nti sede enam onipa baako so na bone ba wiase na owu na bone so baaye no saa na eye na owu treka nipa nyina efrise wonyina aye bone. Amen. That's it. It is here. Hwa kenkan se maya kan ya trose mo maya te ase se bone sunsunsu so ani wu na adesua no to aso kra ka kyen se nipa ya bone nya nipa nko a na wu ye o emu akwa kan wo mo san se bone sunsunsu so ani wu enti se ye wu nne san se asase no enyam bone afa asase kozi se Yesu beba obeyi owu afri hokra no we will die. Se wonye trenini na Yesu tu nsafra wo nese koda onyame pie nani monyem o se nani mu hye no besa akun biem. Oh so de oma ye ho an se bone sunsunsanso eyowo period and am say ye bone nti no nipa de sunsunsanso na ka even emuampo omusu would be any ade bonyina ewu medas. Amen. Nature mete de yakan nyina asi ya na okase okra oye boni no owu ndi so okra oye boni no wu dia na menti asie mu no e kyeresa adasa obi ani ho a owo okra na mom ye ne okra. Yeah, there's nothing like we have a soul, but we are the soul. That's it. yes, and Ndi say ye ne soul no a so nyame etwe ne home no free ye mu a na kyeresa ye da no ko owu mu eno no ama ye etiase na ada no a ekoso se obi wu a na ne kra ko baby foforo no akọ hinta baby a wo twen ti we no nyina no eye adesua a menu mie no ye nya ntiase o mse onipa wu a ne kra no na onko baby ara onko sie baby ana se okọ heaven
So ko heaven dia na Kristo ni ba oba no. No saba abaye dey biem. E be say nyina ewu aye ko heaven o street. Yanko Genesis chapter 2 or verse 7. Na yankan Ecclesiastes 12 1 to 7. Ni yanhwe se onipa kura no. Uwu a send the city. The condition of human death, no. And I say onipa, what condition do we go into? The biaba ni ekom mura ye wuo no. Because wuo no kura no ase ne san. Because yana etoda bia esum bi no mo kan say nipa wu anu onwi. Nti mere bi du kura yetimi konsama mpo mu ko bom pa ye ma wom. Me say nipa no wu ya sana twere no e ka kire. Nti yankan ho na afi yankasa ho ne yanhwe. Genesis chapter 2 verse 7. Yeah. Or say na Awurade Nyankopɔn de fam dɔte anwuno onipa na ohu nkwa home gu ne hwene mu na onipa yɛ ɔkra tiasefoɔ. Amen. Amen. So we share wode eto wo sisi about onyame adebo ene kwan a ofa so bo yen ewo ye home mu no a on say o ka spirit no ho asem. Yeah. Na kwan a ofa so ebo ye no owuo ba it goes in the reverse. Enti osi onyankopon ehome enkwa home egu nipa hwene mu na obeye okrati asefo. Yeah. Enunti aha. Enti the obvious is the reverse. Se owuo ba ede na eba onipa home no a onyame home ma yen no esan ko ba bia ekoye eno na people have idealized it say ne me gina ho ya me won nine me wo tire me won sa me wo hwen me wa no na betimi ka sei za form no e na osan de ko na bi because say onyame sign the another form and the be share nipa mu a nko be ma no nke double wadro nipa ne da ho wanweno ne da ho eye home na odigu ni mu whatever form ana home ne tie no it is not in the same shape as nipa no because shape na nipa wo bia na ne tie no a it is a nipa home na san ko nyame nchen a on sign ko in the shape of nipa no se ne wo da ho no obeko in the shape ana se ne a ode ma wo no enu nti se na medi kan movies no ada yen kakra na edu ba bi na wo hwe movie bi a ohun se na nipa omo aye na washata de fita na wasore boko na wakogina ba bi na ise wo kasa eni nyina aye obonsam enna da no ebia uya Ecclesiastes no One main kind Ecclesiastes no if you me kind of bro from kakra New Living Translation. Also, don't let the excitement of youth cause you to forget your Creator. Honor Him in your youth before you grow old and say, life is not pleasant anymore. Verse 2. Remember Him before the light of the sun, moon, stars is dim to your old eyes, and rain clouds continually darken your sky. Remember Him before your legs, the guards of your house, start to tremble, and before your shoulders, the strong men stoop. Remember Him before your teeth, your few remaining servants stop grinding, and before your eyes, the women looking through the windows see dimly. Verse 4. Remember Him before the door of life's opportunities is closed, and the sound of work fades. Now you rise at the first chirping of the birds, but then all the sounds will grow faint. Okay. Verse 5. Remember Him before you become fearful of falling and worry about danger in the streets, before your hair turns white like an almond tree in bloom, and you drag along without energy like a dying grasshopper, and the caperberry no longer inspires sexual desire. Remember Him before you near the grave, your everlasting home, when the mourners will weep at your funeral. Verse 6. Yes, remember your Creator while you are young, before the silver cord of life snaps and the golden bowl is broken. Don't wait until the water jar is smashed
at the spring, and the pulley is broken at the well. Verse 7. For then the dust will return to the earth, and the spirit will return to the God who gave it. Amen. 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 Enti senia odiko wiye no say ni okai ni nyina no o kire wo se wote asie e na wo bibia yo kai na owie a o se ntwen emma ahina no emma ni nyina anse yansa efiri se wuwu a na tie no onyame tete de ye no ebekọ na tie mu na honhom no nso ebekọ wan ho onyankopon nchen mame nkenkan chapter 9 so verse 5 Ecclesiastes chapter 9 verse 5 osenkafo etim kuno gichemunum no enka ho na atiasefo nim se obewu na wufo de wonim bibiara na wonni akatua biara biu na wire efri won kaye verse 10 no bibiara won sabeka se obeye no fa wa hoden ye na adwuma ne adwene ne nimdie ne nyansa ni asamando a wo kro no. Amen. Amen. This supports the idea say onipa unya wu a it is just a reverse separation of nia yakikambo mu a wo beye okrati asefo no enti nipadua no aye netie no ebekọ ne netie mu honhom no ebekọ agya ne nkyɛn in whatever form no ono ane homeye se ebekọ ne hwimu o se ebekọ ne nipadua mu o se ebekọ hiu we don't know, but it doesn't go in the form of your human nature, but ekọ honhom se ne home guru adamu no ase ne ye home no na ono na woka kire yen se obiara a wawuo no onim bibia obetimi aye na imagine say obi te paradise a anka wonim so te paradise. Yes, the paradise ye ni jengo a enti ko te won ka wo ginani, but say there is nothing you going to do there. Na bibiara ni ho a obetimi aye ena so obi ti jamu nso a na eje ehye no anka o te se eje ehye no but we so de o se wonim bibia enti yemfa Bible asem no enje se onipa wu a the spirit goes to God, the way no echo, there is no living soul after death. So no twen say onyame be reverse no wase yama spirit na nipadua na be hia biem na saa soul no either so obekọ obenyane biem abeye living soul akọ nkwagie mu ewo Yesu maye mu say Yesu maye no wa anya bia after the 1,000 years no o spirit no soul no be se nyane biem de na so saa time no en na be ba Yesu asem o kan Matthew 10 you know say afi ubenya da aketua a eye owuo no. Amen. Na say ye ka say onipa wu a na ne honhom no ko nyame ho eno ye be kira ase say because eno na e confusion kakraba Christopher mu say me honhom no ko nyankopon ho dia na say me paradise nti timi ko bom pa ye mam say nyankopon betimi de me boni a cheme eno sa na tie eda say elder I think as opening hands say the kind assembia the adwen a nipa ewo enene say home na wo mimu no ewo the shape of a human being enu nti no se obi fimu a ewo mu say nipadua no de ye de ko hyefam but nipasu no ni honhom fam no na ekọ eja no ho but trosem nkyere bibia sa se honhom na nyankopon enhome gu Adam any Eve mu ahyase no sa honhom no wo physical shape bi ekere se sa physical shape no e wo ni unique identity a sabio se na mekosoro a mehu se Job a wawu no ni honhom ni nti Job ni Bible interesa Bible ye so silent on enoso nti eya de o se eya hwe yie wo ho se ade a Bible enka ye no ye enka ma Bible no the Bible ne kan say Ecclesiastes 12 verse 7 no I say se nipa ni wu a home no so ekọ back to God, and a very very profound statement na wa ha me ma me ba be mo mra ye human na ikakra
se meche minua ba adwoa se meche ne mpaboa na se bio nyame mpangu ofimu a mengo mpaboa doesn't come back to me and I'm in kono ho nkwaji mpaboa no. In Genesis chapter 2 no Bible no ka say nyame ina home gu yemu na itumi be okrati asefo. Interesting in the Bible no say sa ache ade na ode ma ye no wan fa nche yen ode fam yen. Enu nti no once nipadua the physical body no dust no ebe wie na adwuma ye no esan se enye a permanent achede no na emum ye de fam ye nti no e back to new ra. Now see that difference na say nyame enkwa na ode ma ye no boni nti no at the moment no enye permanent gift anymore. Just temporary. Enu nti na owie na adwuma a oye na okoyem. Enu nti no ye ni honhom bi eti soro a won nipa features na yes honhom ni yakopon de mind. The second aspect in say enye permanent because of bonity no at the moment enye permanent biom enu ti ewie na adwuma ye na o say ko ni wura ho say ye permanent dia na nka e bia e di machi akobi bia me ko nyina ba entisa trosem no enkire yensa into this inyama mienu no clear. But the third point you know say additional so paper my test and say death is a process. Death doesn't just happen. And kakran na obedu baby. Sebio so bi benya accident e wukura na o tu kwan na the accident beba na ni wo beba. Na ye wo kroma there we have even benefited more. It sounds say na otwe e wom ya na ohima ofimu ni wo hu report by. Na report by na so unique and interesting say you see obu out of old age. Which means it confirms the Bible can say a process how could do baby afeni mfie bia kodu no entumi sustain life bio enti na o say okoda na ne home no so ko naja no enu enti no these things are happening around us no esi Bible no so pi ama yehu say ni Bible no kan ye no kore na theories bia ya ye kofa ba no enu an de how brain na mboa nyamesom nti ase nas me fetia bi nka elder de ho adesua ne sama yehu say home ne ko eja no prekope ti se de bonye ni wu a kebeka se ne nkekọ bonsam de mu kotwen anase otene ne de na be kosoro nanso se nam se home ne ye eja ne de enti no o se home ne ko enchirem se ni papa otene ni ana abone de ni pewu a okodo tim na home no ekọ eja no that was I got some more can question I can baby say as some okay one kichum sa de bonye for na atene for enti the theory of omo ye bone na ekọ bronsen jem na omo ye papa na ekọ in ewo hen because Ecclesiastes 12:7 they say unye wu a whether training ni o hwan you esan ko eja ne che and the word eja ne che no kro ka no it means say nipa kro na wo de ma no na waje say ekọ ne che wo heaven say ekọ hen is not something that we can even look at it. It say just a reverse and there is no living soul after death. Yeah. That I say. I'm that I trust am so am yehu say so onipa ewu a okoti bia bibi. And so sign na you betimi the Bible no atimi akyerase am yehunu said the wuo sitie na bia obi adwen ankoye ne say oh obi wuye no gina kwantia ba bia ye kofre na ba to da bia ye say oh obi wuye ye ne nakasa osisei sa na twera no ema ye te ase there be chono mze medi kan osenkafo eti enkro nchemu du no ane eti enum no o say na onipa owu a wawu onimu hwe na samando a wo koro no bibia wo se wo beye ne no ye na se ukuduru a unim di asa wadwene asa you are in total silence se ne aye nyina ye ya na ya na eye memanwa ne se yeah ye gisa no mai di obon saman kasa no o se o ye clever but it's say nyame eye intelligent and wise intino edu obia no wasen aye foolish in his discourse yeah na ye rest in peace, perfect peace you can rest in peace edisi nipa no so on home ewo peace. The same person also either say or call heaven akodi ehurisie. What sort of resting is that?
and the same person no either say or cobon sengem there is no rest. It rest in peace na ye twiro na ye san gidi say or kwa kwotena baby no. I don't know where that is. It is total for Job the end to us na fi yemfa eno nc Job chapter 3. Hiob ngoma no biensa enchichemu edu baako no o say adenti na mangu yafunumu na menya mu awoye adenti na anankroma so me na adenti na meto nufuo menumye anka sese medaho mayikum ankamada eno de ankamanya ahomegye mene ahemfo ne asase so afutufuo a ochichire amanfo faaye no anase mene mpe mapomma owo sika wona wode gwete hihye won afie ama no ne na Job pese o kire wa han se o se nka miwu yafunu ana awoye na nka miwu ya anka sabire me da hodien di that is the state of the dead. Every dead person is silent in their grave. O se nka sanya ahemfo amanaman amanfo amapomba omonso de da hodi no kamene omo da di ekosi se Job kura na kaza minim se bidi mafote ase na obesore wi ye bremu eti Job no se okoda di na kire onyame enyane no but on ku se sei en sorry nkonantam baabi na kire na kadi ye na obeye no so hu ye na nkokon na nkodivu ana okoni na Togo ana okoni na baabi a eni na nko na hodi we have to be very careful say Bible no is always saying say the state of the dead onipa wu a wada hodi ekosi say ebebe ba Yesu besia ba abenyane no say Yesu maye no onka trendefo ho a 1000 years later obenyane say onyane no ode ne beko da oseyim da se si asan hwe enyom etire enyom wo ha ne aduanan siana Psalm 146 verse 4 na oka ni pain ma yete asese osise onipa wu a da na de wo ye nyina wa dwendwen ni nyina esi na den bio na esi ose afei honhom ne ko na afei ukodotiem unsusu nyina atwa saada na eno kire yen prekope de onipa wu a esi and that's the end, nothing else unko baby abiem sanse sa na trosem ne ka da na unsusu nyina esi nyame fa ne home kwa na ukodotiem Adamu asepa te adisuan mo ababa mu ama yehu onipa etebia se de sitie ene owu achi soso se de onipa etebia esitie owu mu onyankopon nam nadom so ada na di ewo ne twuresemu wa kire pefe se de osibo onipa ode dotie ne home egu dotie no mu na obeye okrate asefo a kire mu nam twuresemu ami yahunu said the okra no yakasa okra nyasa okra no eye bibi fufuro efiri onipa ho na emom onipa no onyame de ne ho me gu do tiemu ma no beye oti asefo no oni okra no ntizo onipa wu a na okra no oni ba bi a okohinta se ankyerechire bi ekoso sa na woti yahunu se na da na ekoso na emom onipa wu a ho me a onyame edigu mu ma no beye nipa okrati asefo no ono na onyameje na ade twere nso am ya te asese so onipa wu a na wada onipa wu a onim bibia biem enwuma biara ni ho a woye onyame na nadom so abie ya ni am ya te sansemi nyina megidi yese ye nyina ye befamu afutuo na afi aboa ye wo ye Kristo sumu ne ye Kristo akwantu a ye tui so onyame Kristo na nadom so ba inu mienu ye ne ye tiefo ne ye nya the cabo mudi adisuye bre munyina no yeso yatimi anya chefa ewo na hinin ye beda memeda 7-day Adventist landing Ghana Sabbath school mpanifo ase se omunam na omo adom so da biara omo boa ma ye de sa adisuye ebre mo onyame nhira ye no nka ye ho na afi wonti na nim kire ye na adisuye a na wotwe bia ye nya no yentimi mfa nhye ye sapom nsuo na nsiesie e ma ne kwaje da no yebe wie no yebe sere enua adwoa fosua na afi
wɔahyira so ama yɛ na wɔtwe sɛ nɛ yɛbɛsa sua adesua foforɔ wɔse anidasoɔ ɛwɔ apam dada no anidasoɔ ɛwɔ apam dada no ɛno na wɔtwe a ɛdi yɛ anim yi yɛbɛhwɛ mu adesua adwo afa yɛkɔ onyame yɛn no amokyerɛ wo ma yɛ mpaeɛ nyame tumfoɔ wo mada wase mmerɛ yi mu adesua kuni a ɛte sɛ awde ama yɛn wiase nipa pii nti w'asɛm yɛase nanso wonam wo homɔborɔ ne w'adom nso nti wama yɛnya mu ntiaseɛ ne yɛsrɛ nsɛ boa ne ntimi mfa mmɔbra me ntimi nya foforɔ nkyɛ saa wo twerɛ sɛm yi san sɛ yɛ nokwasɛm wo nyinaa akyi no ma yɛnhu sɛ wo nyame wo maa yɛ adaakye bi wobɛto nsa afrɛ yɛn ti boa ne ntimi nsiesie ho nsie yie ma wo na sɛ wobɛto yɛn o sɛ nso wofrɛ ma yɛkɔda a wopie a yɛnya w'anim adom bɛka yɛn ho ɛne ne da wɔ Jesus Christ mu nti amen amen